na santeman ya atum eno wachi no na 100.9 si ayiko wode ma santeman adamfopa radio Macron ne mamu ho de wono mo sese bon wo maje e de trapete ba bia wono ma wato ya mantamu 101.1 takwa o ahene champion ne dom no wono mo fa sabre kro na 103.3 takra de de no nso e de dem ebia na wo bono fam ene ahenkro ne 98.9 laji be kwa na abro sanum night market ho a edemu life ekoba bia kopia hafo 90.7 enkransa de no a eno na ebubo mu a kopie fra no no ho a atifi nyina wono mofa na uduru buru champion de akwatachi mande ye SOMPA 106.1 oba part time wo mabobo ano pe ededem 106.1 krono a ebia wo mfimfiri mantamu na wotie mankasim ne wo eye kingdom wodi atum ho decoder so babia FM stations na wono SOMPA wonsa beka yen na yense mpai wonya bietie wono ma ewo wiase nyina apakese no so ye nyamumu www.sompaonline.com yewra prince ataboaten wachechire nsan nukunkunfa akwakoto obetumi esanim anya bia kenka hwemfoni aka ho enemu nwoma no so no wonkanto so no wadwenkyire hia ye wo ho SOMPA 106.5 FM Accra ena SOMPA FM live on so YouTube wonsa beka ye awiei time heba Mr. Obapa time no wakaye ho ena yede kase ne ba malaria duro tatahwe enen no wonu mato ntimi ne di honam ye waduro babi eto nro bia wo na time ne ti amuyi sade beye na obi mfa soro kwa enna no wachenchere ntia kasa ye kasa nyina no meko bi yenko no kwa na ye mfa ya ase ho nso ya ben kasa natural mineral water ensukuraje ensu papa wo madada so na wie mremu enyare wa ye fa wo nsuo mu nyina ye de ho bokasa wa ma ya to ne pa hwi okutaye mu onga ma mensa no boafo no eno na ma wo bansa no ye hene na esi utachere maso a na efe opese uchichire wajapade nyina ade mano ewo ba bia FD agiatum say ye enti yemfa ne sebrato Endpoint Homeopathy Clinic Dr. Dubaten Dr. Kwaten wono mo se yade no okwa ye tenten fabra na wo mu ntwe ne tia emfa mawo shall signboard eyenkran na efe krono ma bo hia eno ye kumase na mom yade ma asa na buso yade ma te sa achede SOMPA kunafa achede wo homma mu ama homrem let yourself come in kaprete kusempoa fe no eso kunani ana se janka bi asene no wono nso ntimi ni diburo nyan na yamemfa ho nhira emrew 0598 559802 eno ye password no a na edi abeba Terawan Media ana se Blessed Foster ewie nsam a yede ba se SOMPA du mienu kase no di abati wo mu bi ene se omai court batan Supreme Court no ye kase woma suspended se pandai rerun no enya dia data mpenifo ahyehye no ebeba so Asante hene wotumfo wasai tutu ababio na ye bo dini ani yakwa ye ntoma wakasa kire mu se upiemu SOMPA ahensam movement me ho ase yakwaso no woswani a wono ho wade ne ho forim wahye no atwe ne ho mfirimu ene de wade ne ho forim no ye hwan yewura Ahmed Ibrahim nso na akasai wose ahensam nananom ahensam no eno omayi ntokwa ewo mu no ehyehyɛ ase Sene West mrashe bedwani ena de to nananom hemfo animu se wo mumra mu bi enano mabunu bi ekoto hye court no so wo honom sese niema wo kwa medanso no nananom emfa wo mu hunjim Palestinian pani obapie mo ewo mayimo ne nkomodie no egusuwa na afa bi afa agric business ho wanam akyeremu yewura Kano Furiata se wombekwa akofa na ba na se wonkofa no ma no His Excellency na danko akufo ado wono mo kyere se wone mempeni akasa nsem be ne koso ye de ho krata eba National Service adwumakuo no woma san de fofora bebomu se aban akatua homa pono no ene ensamadin foforo bi kura apie mu beye empem wotwe ne akire Accra High Court di nipa ba nan bi akwa gina mu ebisebisa wonsem ni nyina efa enuboni ayase wanom edekọ amafa manso ebi so hon ma na ja wa mo dia bepie mu ewo mayim emusem na mawie ene afoforo ka ho a yebekọ amano ne de nyina na yaboa na ode bre o se SOMPA du mienu kase ebo awie wakenkamfo no triple man ajapia APAM DADAA meniminu amuma ADWOA ASARE enafe ABENA ADEPA Kofi
afei ensem no enchiremu ankasa enie ye kasai sesia na beto dwase omei court batan supreme court no womo hye abato komisa se animanimu ya ensihye ne ntutuye bi a womo ede egu akwam se de beya nkanyame adom a eye bosumi awie ye ne de toso aduasa womo ede dwumadi esunku bi ko hyehye so ewo pandai abato mpesoa so ne nyina eye rerun na ebekoso se won betimi ato oba ayi mrahye bedwani foforo sanse NDC amanyokuo no panyini ya wokogina mu ede ma womo afempinu ene aduonu enan owura Daniel Nasala wakpa no wode asem no kopie mu ewo court matamale high court edi ruling no ebaye se opanyini no wadi bem enti enyade a owura Matthew Nyindam ya wonu gina mu ede ma NPP amanyukuo no wobetimi abone ho safo hene se woye mrahye bedwani ewo empotam ho enti asem no akwakoye buachi bidin a chese wo mo atwene wo court wana owura Matthew Nyindam ekire mu se enyade a wobetena se ama obi ayi nanu aduane enti wode asem no kodan supreme court no se wo mokra wo mo file nkrata wo hose de be ya baby esese wo mo de to no wo mo de beto ho na emfranto na yaba betena kase boesu ya ena sa ruling no every supreme court ba yese wo mo asuspende sa rerun na ebekoso kopem se asem no wo mbeka na de court no so bese no so wo mo de nyina to adwa ma obi ahunu de ekọ ansa na anamofoforo bi kura ohonom a wo mo atu na se de medical achechire mu no se supreme court no date foforo a wo mo ede abasa wo mo atu aseda eye January ne de toso edumiensa afimpinu ene eduonu nsia 13 January 2026 sada no ena wo mbesan akwakotena asem no so biom na afa wo mo hwese anyebia rerun ne kura ebeba so anase emma so nti se siade enyade se abato komisa ewotumi bia se wobeboaboa eniema ano se pandai abato ya wo mo hye date se bosumi awieye anka wo mo de kwa akohyehyɛ so no enyade electoral commission wo mbetimi atu anamo bia etesa ne no ena court no edi gina esie no ebawieye no ena kyese NPP amanyokuo no ekitafo kyerese eyade a ginaya court no esini de wo mani age hu ye papa sanse ade we na wo mo ka ho asem se wo mo mpese ye bedrum pempensuo bi a asa o manfo gidie kura wo mo wo ewo atentiri ni adwumani mu no ebeto nsuom enti se ne supreme court no etumi de se gira esie no aba wo mo de wo mo som asomdwie mu na wo mo hwe anim se sa January 13th na wo mo atu ase no ebre no so a wo mo nyina be court ho na de sese wo mo ka bia no wo maka ede afiri wo yem free pandai ensem no na yemfa ye ninkyeremu ewo amane afoforo mu asante hene otumfo osetutu ya wotoso mienu na nyame kase no na ye hwenim se ene amane ahodo ya waboaboa nkrata so se de be ya bo comment me ho ase ya sore mfie bebrenie no obekwa akodan sa report no achi e de amoma mpani John Dramani Mahama na wo mo ahye na mo bi e wo se wo mutuo se de be ya somdwie ebetimi ayiniti ewo boko ne mpotamo afebɔ no etimi akoso sa pepepe na mo be kai se aban dada no en wo mo ehye sa anamontuo yi kura ase eyoma mpani ekufuado ya enye aban foforo so eba ye April busum ni mu wa afiya mu wo mo ede tumidie sonko emma asante wura ya wono so gigire mu dendenden sesa somdwe betimi ayiniti ewa fanu no mienu wo bokonto kwane mu dia esese wotumfo se tutu wotoso mienu wo de ne nan etie mu bi ampa na eso asem no mu frafra no nyina na no ya kra wo mu konhia mu emma wotumfo ede tu dwase report bia efa ho no obekwa akodan akire ede ama obampani John Dramani Mahama ntie ne bradai ene ye hye nim se sa anamontuo no ebetimi akoso na nsem nyina eho no Ghana Armed Forces ye mema ma no wo mo de atu dwase nam sa hyehye nti wo ma yire bambo mu dan kran se de be ya asomdwie ebetimi aye adwuma Commander ya wada 11th Battalion ewo Ghana Armed Forces adwumakuo ni mu ewo chief epoe mantemu Lieutenant Colonel Isaac Buakon woni nsɛmtwerɛfo kasai. But we believe that as time goes on, we are monitoring them. We believe that time will catch up with those miscreants or those bandits. But then let me also say that with the Otumfo mediation, with what my general officer commanding, the meeting we had with the factions in Boko last week, we believe that all these mayhem or these attacks or reprisal attacks will come to an end so that the community or the people can return back to the community and then we'll have once the vibrant that we used to know. That is what I want to put on record for now. Ene ya yekotie sesia yi eye Lieutenant Colonel Isaac Buakon oko etifi epoye mantemu a
ono ena eye commander ya oda 11th battalion wo maso eye wo Ghana Armed Forces mu ena yete se wode ne nsem atuja no abusia ya da so aginamu ewo otikru ni brawia ngoma show 24 tutu ababio asante hene nyame kase eno no na ye bodi a na yakoha ye ntoma ne nsem a wade atuja ewa bra one ne mpanimfo ehia ye ewa asante memo eno wa kire mu se asase ho anafe enkonwa ho menteme ho ase a asi awa sampa mpatamo no wo hwehwe mu anu ho se Blue Regional Minister Onyamfo Joseph ade akwabo a wodi mu tintin mai pa wase wo swani wono ahwa ya na ja wotumi akosuku abaye loyalty asede wakota afa ba ko achie ya wo boa ama afa ba ko de ntwo enu wo bedie enti asante hini wotumfo se tutu ababi o ka kire eyo Onyamfo ade Joseph akwabo ase o panetutu panenu asa asemu akoso awa sampa no wonyine ho mfrem no that's obi anya abotre ekosan ya ne bedru he ya me no bi na menta bi ne no kra ne yek na baby so anya hinsam ne mom obi de se wanya tumi se politics so de ko ha so de me so me makwa sa say sampa ya kan wi wantu ho ashada aka say e ho nyu na security sem regional minister wo pro no ye lawyer wa asem no mo say we regional minister di to de akata na ni no ye de ta kwa bem di room na say e ho de asem bia so ni ho so do na ta de kwa bem say so the security sem ho ni so asem bia ni ho na ya dia to ni nyina meka ho asem na nkonya dibre na amfa meko emestisi ni pass ni nya ebehwe na ya kan Etino sedie asante hene wotikru ni brawia ngoma so tumfo se tutu ababi onyamekase wade ne nsam atuja enono ntini wo kiremu se wutimi enya tumi na sabio wo fa tumi no mehunahuna obi wo mayim fa tumi no emama ye niema sabi ensem fata entino waswani wahye na onini lemu sadi obi bo anenum du lemu na mtumi nim lemu bi a eni lemu ne kasa no achi no eno ade tuja bio se wobekwaso sadi ebeya wane ebono anafa ebono isimantam no empanimfu a wanom ewona nanom atena konwa fam no wobekwaso ene wamo adi eye enkomo ne nsam no se no chemu fai ya kamu bia mehwani yesis jamin tuose meka chu manza na ne soria president twemu wi ana che ye ji ahome me peda e be se hia ne dia kanse o so mi na so mi no na se so bia anya abotre esanse empanise anobrebre ema abato asante hene otikru ni brawia ngoma so tumfo se tutu ababio eno kasa ye no wade nsɛmina etuja ewa bra asante ma council wanum hia ye ya na wanum dwendwene wanum ho eno wade nsɛmi etum ene nana wanu hwambo ni kasa yenya firi ano so a yeda so agina mu wona nanom ahemfo nsɛm ahodo ya eboboba na ehyehyɛ wa esasumina so gya no na so afo a wono na hwɛ nanom ahemfo nsɛm so na apayapaya mamuo ne nkronkuma mpuntu nso wotua no bie na eba gidi afam nso a wohwɛ hɔ eyura Ahmed Ibrahim eno wo se wo hwɛ wo manyimu ba bia ye frɛ wo se ehode ye hyew bɔ hɔ hotspot wo mo kenkan a ahannan aduonu nkono nanso ni nyina nkomra no eba sa na amaye bambosem no sabi kakai bi ehyehyɛ de chi a ehunahuna no na sansemi bra wone dom no kasa na nsentwerofo wo hɔ ene wo kyerɛkyerɛ sɛ die di mu ntintimma paa no na na mahemfo nsɛm. The laws you have changed that if there's a case in court you cannot go and gazette SOMPA FM you remove it from there and then whether there's case in court or not you are gazetting and there's chieftaincy conflict everywhere and it is now 3/4 of all the conflict cases in Ghana are chieftaincy related. Make it known to the committee because if there's fire in every palace all of us will be at risk. So make these things known to them. Pending cases in court mean the chief will not be gazetted. Any a woti ye so afo a hwe na na mahemfo nsam so agidie ne amamre eka ho any apayapaya mamu honorable Ibrahim Ahmed ene kasai Mrase bejani ya wogina mu edema omanfo wo sini West Abaton peso so eye owura Kwame Ampofo Chumesi na wode ato nananom animu afemensi no mpenifo a womoda no se womohwe no womuntu mabunu e wompotam hofo no titru ene Kwame danso ne mpotam se de be ya wombetimi
ama sebe wo madwene aba fie na wo mo aye de sese wo mo eye de be asomdwe betime unity wo ho na enche kura na ye bo mama ne se district court e wo kwa medanso omafo bi kire se court na deteni wo mo enipa baako ene ye be de wo ho aduane a nipa kro no kura wonya bi ni enti wo mo kɔ hɔ kɔ sese niema ma wo mo kɔto court no mu kura akire se de be ya empedifo betimi abamu sasemi eye jusa agafo kura be kasa editia ye ema o main chief justice so de na no tu mu se saa na mo no omafo wo kwa medanso ho no mutu ye ne de enya de se wo mbetena se asoso sokora eno ena se ne west mrahye bedwani so akasa de afa ho wabra wode aproboko period na nanom na so ewo empotem ho wo se adawuru mamabunu no abribia no wo mutu na mo bi ye se wo modwene se wo mo ne o man ne daache enti se na mo mo se court wa yesia ene na daache na hefa ene ewoko yes yentu ye mabruno fo ye ni mabruno ene kama yes yentu ye mabruno fo ye ni mabruno ene kama na ye fam asnananom ye se ye no ye gene gasu be ba no ye se sa di entoaso ti enipa se etoaso na ye nya di ngwani etinanano meda mase na mi chira nyina na ye nkoso se be ye de ye na be ye kwati edin ye nya di mpa ama mpunto aba ye mantim ha ye bi biase enwachi ana mrahye bedwani ekyerɛkyerɛ project ahodo binom a wo mu etu ho na mo ewo mansin no mo na sa project no wo se maburu no anhwa masomdwe anya adwuma ewo empotem ho no mo a sa adwuma no wo mpese wo mo ye nyina enya de a ebeba so na sa na me baba yi ana me nya ntia se lasi anso any police station any court asama ba ho enoti pese mpuntu a ye pese ye tuo no ye kon kan no sa enyema yi ebetwe abadwe na no se mpuntu ene nkabo mu baba mo chebo mu kese yesramo mo nyoma fam de ye sabu ye e ma so dwe ene papa ye e ba man no na timamufo no so anoto na otie ba ene ya yekotie sesia yi eyesene west mrahye bedwani ononyamfo kwame ampofuchu mesi na mane boy yensentreni opon checheku ene de bai abusia na no opon checheku saso ede ba ko baye a enu nsumu nsam efa opanini ya Palestine wanom etu no naja waba na wane Ghana mpanimfo wanom ebedi nkomo edi nkita ho ni yahwe ekwan ya befa so na ye ne wanom nkita hodie no emu ebetimi ayere pampe na sadia mami ebaye na nanu watie na ne brofo no waka wa hwe ye kura kase wei oye Ghana ni eswei ofri Palestine memu pa eno obai na ebra wanom ebaye a won bedi nkomo Dr. Vaccine ovi ahiabekian na sedie wade ensam asudwa ewie ye eda Ghana mpanimfo ase esedie esie ewo memu na sesei adehye ni bi aye atukwatena sebi ekomu ku bie ayade a wanom ebetumi ayade agya ye bekwa ma ya afo ahwe ma na sa dokotafo ahwe wodom no adokotafo akura nso epe baabi di wonti akwa akwhye sanse wo bia epre ne nkwa na wada Ghana mpanimfo ase ese wanom nso eboa wo mu akosra first deputy speaker ya wono awo mrahye bedwafie ononyafo Bernard ahiafo na wakoye no na ononyafo Bernard ahiafo de tu dwa wo kire mu se sedie omai Ghana ya dwensa ya bua omai Palestine no wase 40 metric tons of golden cocoa tree ana wo kire mu se wanom ye nkakra na kyese eniema enu ni free cocoa mu ebaye wanom keka bo mu ni de omo ye ya wo mo adane dane ani wanom de koye a wo mo akwaboa adehia sebi wanom eho ekire wo mo e Palestine man mu na ne kasa no achi no eno se eho behia pa se maami aba na se ne mpanimfo atu no ase wo mra na wone eye Ghana mpanimfo medi nkomo ene kwan ya wanom befa so na wanom ayire wanom enti ase apamudi a eho behia sanka wanom beko emrahye bedwafie na wanom so atumi ni na kwadi nkomo kakra na eja wono so dia wode ebaye no wo mo etie free ho wo se ni nyina mu no eba no ekuaye mu afa ekuayo adwumadie mu anase ekuayo ani dwadie mu eba no eye construction mu se yenya kwan yenya eye facilities ni ade a ni nyina no empanimfo edi hu nkomo ese wono betumi enya moa na bibia etumi akoyi a ensemi yamani boni na no ponchecheku etu free eho esemi honorable Oponchecheku chese waese nyame o wontonko no wada abribia adwuma no so odi akire ni na krata bi firi mampanin dada
be ma aboada o chema MPC na na dan kwa kufu ado his excellence abobo ano aba na kratai na nensan so na hyase wo chese enkomo bi nenam enkratai bi kura di kan de babonten ya kasa fidie bi ekeka bie na mom sompanka ho ese mampene yakufu ado pese wo wurawura mu ane wura kenofuri ata ne nsam no mampene mahama se ogumma no se woja no se woja akire dio enti wone mampene kura office akasa nom ne ho ade na wo de krata ba se obi kasa asam na anya nokure bia enim na kasa fidie abete ne wo so nso no o kana wa nti wonso tie ne wa na amama nkama asam yowo wono nso te ase ne se hunti won tena se me ntoto mamone mfa mehye na no mu nwie meka se na no mu bon wom se wono wadi mampani pen na yewura ka na ofori ata so kura no se uyi se ebinom o kire se wo ye ne wo fa ase eto nchen a no wone ne so afo wo hwe sikasem so we nyina kokoda nchen a waya so afo pen na no wo na aba mu de se te bi amanfo su se bibi etese ano ebefa na ho nanso won frɛ mampani ne ho nipa bia mpo sasa asemi wodna no otum bi esanse eba saa emre a yedebu my rule of law no a wono mampani dada wogetumu pa na sabio kotre enkwankwawe ne mako emma ponkyerene wonsa hu mfifire enti we bia ebobo ba ne de wo mo kaka no ne nsanim yewra ka no furiata sane na asamote wo mo twetwea no wo ba no wo mo hu sane hu so nso abroba bro ni bese so be it na se anya nkoye sanso no odifo a eno nso emra kro na ene beka Yatwa kasiebono eso na kanemra se bedwomachi amehene eyo bemfo Mike Aaron Okoi na wode atudwa ya weri ye kokobo a wode ma wo meyi se yete hate ha se mpepamu nti ade ananka mre bi etumi ede enkabo mu eba se oman ba kono se ye do me adu you politics nti wo bia priniti ade ye no korekora na ye nka na ye de wadare ye de niema bia fafara na adane nkontompo se de beya amanyokuo ba akubi ebesan niti wo se sa de no ede mpapa mu eba o my Ghana emu wo se ye nhwe bibi ti se football agokansie kane ye ka Ghana Blasters ana ye ka ball asema Ghana fo nyina pie ekoyo ankoyo anije ne da so ginam enso se sia ye de amanyosema rura sector bia mane football ne kra na amanyosem ti amanfo kra mpe Blasters ni din wo matie wo sesa wo man ye bekoso atena se na saa nyiyimu ne ntokwa nketenkete bi atiti sei no ene ye bekoso aye de a ene nya de ampuntu aye hwehwe se wo man no ebetimi aye adwuma kra. And in fact, if you read the proceedings, you will get it clearly that presenter after presenter spoke about this. Men like Kwesi Pratt and others, they all came and they made very, very important contributions to this very effect. I believe that Parliament is the institution that makes the law. The moment President Mills presented a white paper on that constitutional amendment proposals, he killed it. It was unfortunate. It became a political matter. A president cannot pick and choose what kind of amendments that he wants. Others will just not agree. But once more must build consensus. You realize that the constitutions that we've had, there have always been some people who draft it, so that they sit apolitical and then they bring a draft that seems to reflect the time as a whole. So if Parliament were driving this even more, will the process begin on a note of consensus? Eni ye ekuti sesie yi eye kanemra se bedwomachi amehene Professor Aaron Mike Okoi. Abusia yemfri Professor Mike Aaron Okoi nsemu yimu na yantoaso ewo courto nsemu na Accra High Court edi nipa ba nan bi akwagina daka mu yatoto wonmo no na ne nyina ene sei owura bia wono odi Godfred Mishiame waye motor rider ene nipa miensa bia eka wo ho Zion Sam Kesh ana fe Prince Sefa Boache ana Dennis Smith na Dennis Smith ne de wanu mu kire mu se currently at large na chese waton kunumagu ne nase wase watwen ema ne nyawa to de ntia kanwura na enipa ba nan ya yede wanum ekogina emranim e Accra High Court no boni a wanu adi nyina ene se wanum ekrakra enubone ene be pio mayim se emrante kwa ne bie emaba ne bie ya sabi wanum anije ho no wamunum no mo nya dedede no manenam wanum hu dry line ya wanum se wamu ahu light pole ahoma ubehu ane se wanum koto wase saa na hadwen na ebra
wanom ekwadwuna mu ewo court no kwaduboni a wade nsam no etudwa ema judge ehwe wanim din ebisa wo senti mu ankasa de mu ye yentiye wanom kire mu sese obetimi akra nwa bi krampo afri oman fi so abapiam wo man mu a etrese asoye a wanom hwa apomuden ho Samson Ministry of Health no ya ma otumi krata ya wobetumi akra nro ebia se wanom a wamudi nro eba beboa dro bi ho no anya ni nyina na sabi yanom esai ebi ho no a yanom de sa yade pa eso no wo abuse mu a na etrese wankasa na umpe unipadua no eyie entini na ho akohia pa ese wanom ebehwehwe mu eyie na enipa enan yi ana wanom kire mu sei bra yatototo wano yatototo wano ano na emumiensa de wanom anya ahunu se aden de anya yeka na baako a wanom ebo ne kwadu pa ya wamu kire mu se offer 100,000 Ghana cedis afa 3 sureties na kire se wonfa ansiana mu be se nipa be miensa emfa emedi aginemu ana afei wanom a wamo so eka ho a wono so wan de wamo hu se eye supporting bi ene ya support as a goalkeeper ene na yi ni players entini goalkeeper no wono ena ya ma no 100,000 Ghana cedis bill at 3 sureties no na wamo eka ho de yese wanom emfa 1 surety obi emfa 1 surety ena 30,000 Ghana cedis emfa nka ho na ne nyina mu no court se nyankopon aye adomu a January busome na opepon busome ne da etoso edu emienu afia besimu 2026 no wanu besan so akwakotena asem no so na yehu de besi ho abaye wo court nsem yi de yanto aso e wo DCE mekire abankra chipanini a wosoma de hia wonom wo etiwa east onanyafo Ernest intim ne sem ene yekan na koforidua high court ekwa asetena na one final 12,000 Ghana cedis esisebio waya asobrache na court nsem a wonom eka yese ema obi mfa ne ho nkofore efoma gudie tuo kwambone so no wonom susu se waye binti wonom ade sasi katene kakraka ema ne se wontua no wono so se court no aye injustice asa yane no ani ni ye entini dia yane dia wa file for appeal on SOMPA kase akasa. I may not like to go in with this court issue, but you brought a case that you have registered your land, and after registering your land, some people are still occupying the land, and you are taking the case to court, and you are seeking for injunction so that nobody will go to the land, and you realize that I have gone to the land. You brought videos, and you couldn't even see even my image in the videos. Then our lawyer Mwakweji, suggested to the judge that let us do cross-examination. All what the judge said that he quoted and you said that the court also just a meeting. The law could permit also to take the written whatever, and he himself could take it. So he has watched the video himself, and he saw me talking the video, which is not true. It's a big lie, and that is why today we have filed appeal. It's a lie, a big lie, a big lie. It's never true. I'm a district chief executive. If we think that if a district chief executive, if I want to mine, I will leave the office with the excavator myself and go to the land, and I will be sitting there using the excavator mine. No, normally, if you read this or you hear this thing, excuse my language, common sensical. It will never go down well with anybody at all. Entino wano krano e baffle his mind. Ojire ho a otiase enye yie. Esa asesan kwa no pa obetu garamse afoma gudie kwambani so yibia. Enkwanu obetimi akwa excavator no. Na kwade akosi kwa ye nu atu afuntum from asase no wi ana keja. De besi na kansi. Na so ye ngwanwa pa, si ye de sasobo no ebo no. Na de nti a wachire mu se court ni rulings no. Eye injustice to him no. Wachire mu say. Now because of the information that we could just go for public inquiry, I would be very happy that if your institution could apply for the judgment, and if the judge have to even add the videos that I was involved, and then if they can give it to people, the day that we have gone for appeal, the day that they will, the one it will come to the news like this, I think we are going to do proper, interrogation, due diligence going to be done with this kind of case. The day that the court will turn that to that far, I'm going to donate money to those who are doing this TV show that they are talking about crime, whatever. I think that crime issues, I don't know, those who have been going to prison to just talk to people and see how it's today that I got to know that indeed there's a lot of people who are in jail as a result of injustice. I swear, I laugh. Because if not, my lawyer is saying that, not just me, the people you are talking about. He said, no, I've watched it alone. Hard Jane. Openi okasa ye DC ya wono oti adwaso ewo etiwa east
onanyafo Ernest Intim ene se tie bia ye de wasamo ekokoto a ehia prosecutor no so wonkom no ye posini na we de aposifo num na wo mo ampenimfo atwe wo masensen ni nyina ne se wo ma hye wo montade e de akowiase nyina pakese so akwa display na de kura wo mokoye wo ho no service with integrity anya adwuma ne se hunti no ya twe wo masensen ama nipa num yi wono ma hye se posi sadom no empenimfo wo mo hwehwemu mu fikofiko ekosi ase wo mo nko saafo no ho professional standard bureau for no wo mo nko wo mo ho na fe wo mo nya hwehmu nkosi ase se ebo ho mo a se tie bia emra anu eden ene asotwe a ewo wo mo adwuma mu no wo mo de bema na wono mo se wo mo gusu a ka kire adasa mo nka fra na sa officers yi Sergeant Samuel Abenyamale afe Corporal Isaac Pepere ana Corporal Samuel Abo Corporal Chasodro ana Constable Elizabeth Dikakoko womo ana ko media no so a womo asese won tade na womo numbers nyina aka ho womo de ko display ye eno na wie ya womo atwere ho krata tenten de aba Richmond Mensa Deputy Superintendent of Police wodin ensasa ase edema IGP ene Public Affairs Division no 106.5 FM SOMPA enkrai premto breakfast yebo ena yeda so ayekenkai edema wonsem foforo emuno National Service Authority NSC womo de abetu dwasen hwehwemu sonko kora womo aye na amano adedi se enipa beye empem wotwe oha ene enum 8105 ena yafa womo adwuma womo da akatua homa pono so a womu jisika na emum no enye national service for ena ema womu se adwuma no sa nipa 8105 no emu 1840 ya hyase eye womu mu hwehwemu a sa nipa ri gina ya suspend womu se de be ya hwehwemu no betimi akoso na ensusuaso bi ebefrim no enu na be determine se sa nipa 1840 se ebe frɛ womu back ama womu be womu adwuma ana suspension no betena ho forever na wo friends entwofo enhyiemu apanyi kwantwofo woda adwumakuo no ano Ruth Dela Sedo wono ene kirekiremu esesa irregularities ya akoso no eye enwumakuo miensamu ene firiba na yedikai eye University of Development Studies UDS Ghana Communication Technology University womo netoso mienu ena Akentin Apiamenkan University of Skills Training and Entrepreneurial Development womo sa 3 institutions yi ehọ na sa nipa 1840 no womo nyina efiri na wabra award ne nsemu etu dwa no so womo sa bisa ne se na nsemu kura national service for womo bi reporter na wotwe ensia se wo manfo emfanye womo online applications deadline ne ba wie ye no womo se a we dey 6 weeks de eye short do obu horo mo kura announcement no kura wonte etinke be ya womo ensanfa bi nka ho ye de bi ukoka ho na otwi mienu ya na no kura 2 weeks no kura ba wie ya ma manfo do no akire wo madwene se kwan ya route de lasedo ene na pamfo womo de national service fo na fa so ne de enya de bebo eno no waba be kire mu se wana mo na womo tuye no na ehu hia se womo ye bibi etisa se de be ya ebebo reposting afei validation na womo ye ho so nemo betimi ada ho fan na bibia akoyi. We made a shocking discovery that resulted in we flagging 8,105 individuals in the system and 1,840 individuals have been completely suspended pending conclusion of further investigations by the security agencies. The investigations uncovered a number of serious irregularities being perpetrated in 3 tertiary institutions: University of Development Studies (UDS), Ghana Communications Technology University, Akentin Apiamenkan University of Skills Training and Entrepreneurial Development. Ene ya ekoti esesie eye Ruth Dela Sedo wono ene ye kwanchefo panyina wo da National Service Authority ano.
Abusia wotia SOMPA 106.5 FM Accra sabre ya bin Samuel Wigina ye dia ma wiya ena ya Dr. Prophet Kofi Woduro ni birthday yi ya chichire kase ni nyina kufu ni ya dia to ni tiri se bam no ye toa ensam no eso e wan ensam foforo mu na wanom e ya adwuma e wo mine workers wanom ana kase Ghana Mine Workers Union wanom si dabi empanise se wo yefunu ya na wan fe wo sin adabi obi ni wanom wo behuo entini sadie ade na kwane de wo mo se waye bi eye yenkase waye bi tuaso wo mo se wo mo ya adwuma abosome baako mienu miensa enai ensia enso wankunu edu yentu ya wanom ka entini wo mo ba be pie mo ewo eye mpanimfo a wo mo ene wo mo di dwuma ewo mayim na wo mo eba enkran no ana wanom ekọ BCM ana wanom ka kire wo mo se mo ana wase mutua yenka entini se abusumi dupa na se ye be kire yesia ba be yadwuma ni akatua ma mose from the way ade ani enkodie wo mo adwuma kuo no na watwe na watwe no wo mo se esifia de ade ani mu ya na kire se eye 3 days yon wo mo 3 days na 3 days no okay na ya benada enti se na ya benada de na fiada ya 19th se 19th so na se yentua wan mo ka wo mo di wo mo kuku ene wo mo kaka nyina egu fam wo mo nya adwuma. The money, the redundancy, the end of contract benefit is our sweat, is our blood. We work for it, and for that matter, every penny must be paid to us. To buy. And so today we are gathered here to demonstrate to BCA that it has between today and Friday to pay us our money. Openia wano wachire edema Ghana Mine Workers Union eye Ora Abdul Mumin Banda wano ena ekasa ye Ora Abdul Mumin Bana na sedie ochire mu no wase na nkofo wani wo mu ye adwuma no wono no ye chire ni wo adwuma ku anim niti wo mo so agu no so santi wo mo sere eye BCM Ghana Limited for se yentua wono mo ka na 10 months die anu odin omo ne omo yire ne omo ma die no mbedi eno ne asam no na ma yenkwa panda biewe sade Supreme Court asha se bosome ne de toso da duasa nka wo mo ahye se wo mo kwa akoto ehwa aba no ode nensa atoso na nensa wode atoso nyina no Global Info Analytics for wo mbe kasa kire se ye to aba ne sesi a wo mo saso na di nkunimu anesa nom ne ehwa ade no wo se wunimu wu a hwena kineyefo no na eka na eno nso Mustafa Gbandi ena sa asemi wo bie so wo mo hwa ne esi wa kwatia afa wo mo hwa Blakuma North na wo wi abekasa pandai enkunim be yodea Mustafa Gbandi say wo mo wo confidence. We will overturn so by engaging the constituency. We will overturn so by telling our story more. You know, the MPP is in Accra saying that they are not campaigning. They have gone there, they send their former MPs to go and do reconnaissance. They have engaged the ground. They know that they are losing. Honorable Martin knows that it's not helping him. And we know that the people of Panda will partner with President John Dramani Mahama to develop the northern part of Ghana and to develop Panda. At least we all know that President Mahama is not giving excuse and the reasons why he won't develop some parts of the country, as we experienced under President Akufo-Addo. We all know that if elections were held on the 30th, as we are all hoping, we will win the seat. Let no one suggest that the atmosphere there is not conducive for an election. It is not true. Ano yewra Mustafa Gbandia chiniya manyoku no wabobi wom wono ene kasa yi wo ensanfofro emu no abeto dwase ye niema hodo ya ye de fango ena edi hu dwuma ene ye fango no ankasa petrol ni diesel ne niema bi etete sa no ye hwanim se free ne dai ede kono a ebo no ebetimi aba fom na Chamber of Oil Marketing Companies ye komakafo ene de sa ama ne bono aba betudwa wo mo se na chese kane no se de no wo moto fuel liter ba kono 12 Ghana cedis 90 pesos
wo mo hwe nim se saa time no ejina ho chichemu miensa echiripo aduowotwe enkron wo mo hwe se free ne da di kono a ebeti aba fom ohamu chichemu baako echiripo aduosia enan na diesel nso aba begina beye 13 cedis 20 pesos afei emframeja gas nso wo mo hwe nim se ebeti aba fom be ohamu chichemu mieno echiripo edunsia ya wo de tutu ani dia eno no kilogram baako bia no ejina be 14 Ghana cedis na Owura Gabriel Kumi wono ena ye panyinipa wakasa ede emakumaki yenti no. So finished petroleum products price is going down. Diesel has seen about 10% decrease. Petrol has already seen about 6% decrease. PG is seeing some 1.5% decrease. The CD is held in check. Then we can be sure that coming 16th of December, price of petroleum products generally are going to go down, and that will take us through the Christmas. Going into the second window, which happens to be the window which Christmas falls, and we are likely to see some decrease in the price of petroleum products. Ene ya yekoti esesia eye Owura Gabriel Kumi wono na ye panyinipa woda Chamber of Oil Marketing Companies kumak edwumaku no ano. Nokre ewie kase no ye de ba no ya chechire ntese achede ene ye de towo esan so kra ye birthday gift ema prophet Kofi Oduro chie na ewie no wo kapre no otaku de ntia ye kasa ne se tworo no se de ohunu moburu ni mobo no wo de fema awurade eno na sompa 93.1 kumase sompa 101.1 takwa de sompa tachima sompa FM sunyane sompa nkra sompa kranza sompa nyina ka bom se afi sompa kunafo achade no wo mo ehunu moburu ni mobo na nyame wo mo de afem no nti ye de bo nyame bosian wotua no mo ho eno nti ne yepese wo ho mrem bibia ye de che yeyie enye de sabi washa ma ni apa opese uyiguo na mom de de chewa wonso ebeso wani na wo achirichiri ene nti wontimi mfa wo mo wanwa sadi tina pa no emfa ma ma enye yi a wo de quantify no na ye ne momo e wo 0598 na good luck emra 559802 0598 edi ababa ya Charawan Media anasa Blessed Foster Endpoint Homeopathic Clinic ho na akwa atumika say am free emema akwa akwaja yarehwe ma ekọ awo na anwo prostate mu hawo brebo na na say esa anoa entire ho yade bia Endpoint ne betwa abaahwe ano krono ma bohia asantema mu hwehwe won na Spenters akwan na so shell signboard ho nso won say ka wo physiotherapy massaging wo mu ye ni nyina na mmom wo mu nya nkwan na nkwan de ebeye da onga ne mane ye de Promise dofo na ayo ma mensa no boafo na FD agi atum se ye na udi agro obi de no nkwan akora be ye nkwan na nso de fa kan nkwan no ho na ne man sesa wura ba bi eton ade na jewode eba ne sa aduane sipono so a ye nyam mawo amompo ana ye mfrew na ahohoro wonsa eno nti na ya wonso hia time heba mixture na sa aduane si ho a wa mobo nenentie antete ntaso wo ho time heba mixture malaria duro ya tridi aduro tatahwe saa na wonu matu ntimi ne die ho na me waduro no no wono no mu enyina wie na ahoto wie a fa heba mixture no fire plastering na emo ho ba mfiri nyare wanyina ho ba bi eto nru ahyeta ho ba pa time no no na mom kasa na kira mineral water no ensuo mankwa enti se opese wo nkwa wa ya na wanom kasa ensuo no wo mo sachet mu de na wo won tranketwa adantemu ne akese ene ye wotete adaba no dispenser eno nso wonseka na bia na wopene hyehye nyununyunu de achele a ne nyina wunya eno de me say office bia ehia bi ena sade enkoda ne say nsuo ntino efie ho ne beboa ene no back hospital achipe na abenya 0206 469 430 awie wo mo kan yen ho ene ye de kase no brewo me ye na ye ho tia wa mra ye ba ye de wokwa ama no ne to me wa eni pechemu ana diobedachi nanso ubetumi abwana manenya pomodin free ne mofrase Janvita ye de milk papa bi ni nutrivi aye ye nkwada ediane a eye de na ahode a ewo mu no bo mofra pomodin anio impeni for swini chopa Mawobano apomodin free ne mofrase Janvita go wo do be
Hooray! Yamvita, a delicious way to grow. FDA aji ejwadie yinkrato yatum. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bagi. Bra, aden, ena nso biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba akun. Ani wayi me yensen. Bra, sanya time heba me hya esi agye ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ena ye ma wo. Oba a wafa afuro de o ma akwada anofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obato aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab ameye hu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo, set time no TIME. Time herbal mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu be tuako. FDA aji ejwadie nkratoa yi atu. Endpoint homeopathy clinic. Ghana hadi obi enim sesa ye prostate. Na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu ase a. Na eye endpoint homeopathy clinic. Anase eye kidney, eye liver problem. Wo fa baby ena adwodwo. Na de fa ne premature ejaculation no a be ma bi a wo ne wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra endpoint homeopathy clinic. Na ye moa wo. Ema ne mema mo pa wo. Eye endpoint homeopathy clinic. Wo mo damufu a yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wo fa baby na adwodwo. Kidney problem, prostate de eye endpoint homeopathy clinic. Kuma se obehu endpoint homeopathy clinic. Ewo kronoma boy here. Ena Accra hanso so de wo mo ginemu ankasa. Ewo Spinters bebre friend share signboard no. Hudru na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic a obi a ebechro. For endpoint ewo 0244 867068 and 0274234321. Endpoint homeopathy clinic a wo mo demu fo. Tontonte yenum nsane efadwen. Ne efadwen ampa. Say na nanu nim se bre bi beba ama tontina 74 opa ye ne simple. T74 abeye adru. Tontina 74 ana T74 asa twe yadwene esina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tontina 74 ana T74 ebu anipadua no. Ema immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho denden. Tontina 74 yinso yaye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Se mennom tontina 74 menya hodin mennom ne dabia. T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no. T74 ahoden ni apomuden ko a. Woko pharmacy ana ba bia to nro bia ubenya tontina 74 yi bia to. T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a oma nufo ana se obi a onya mfie dumienu. Eto phone 050-162-8931 and 0246-073-498. FDA aji ejedi nkratwe yi atum. SOMPA TV Emma Aketiapa. Ebusia Emma Aketiapa yadase ene twen ye kwakowie kase no ne abu ne komu se pen ewo obi mai so na Congo memo eho ena yedewo eko Congolese one ex rebel leader bi ya ne din edi Roger Lumbara wanom echiremu se abonefo semu a wo hyase mfinhia pi nie no wedie abrewa ayipuma kwam ema koto ekwa asetena no yededo akwa tumu mfinhia no aduasa na empanimfo a wanom etenase e wa abra koto passe ne verdict ewieye na court president Maxuma wakache semtrofo a wanom hiemu wo koto wo se owura yi sese ni de wohwemu an mfinhia no akwa enim yepa wanya mfinhia no aduosia enso 67 na so esanse from 2002 ebesi 2003 upiemu ewo northeastern Congo ekuo bi na wo de movement for the liberation ya wanom ene eye rally for Congolese democracy national for wanom akasi mu se twe
ya wanom ewurawura fiefie mu mantamu echechecheche maye bie wobi ohanum asebio ne yede ne kɔ eye sex slavery mu wobi ohanum ani ye tocha ne ye bu wanom ene ayakayaka dia esiye ewo Kongo memu no na owura Roger Lumbada yi na wonum kiremu se oyepani a woda se kuo na no na from 2002 ekwakosi 2003 ene abonefo sam a wadie awudie ya na afare de ho no afei ana kwɔto edi nasam ya wanom amano emfinhia aduasa na ebra kwɔto ekwa asetena no na ye Paris wanom ekwato batan no mu na eye opani a wono wade President Maxuma wono na tina dwam ya wode saa ne sentence no ema no amfinhia no adue afei no waso afidie no a kase no yede wusi ha ensam hodo a etwagui na efa ye nkorabata ne nyina no bi enese so afo ahwe na no ahemfo nsam so ya gidie ho nsam eka ho ese menteme ho ase ewo Ghana ha ne yefre baabi se ehode wo hyew ho no na no ahemfo nsam eka ho pa Omai court batan no womo suspended pandai rerun yanka busumi awieye ebekoso Otufo wasai tutu ababi onyameka se asante hene no wakasa kyeremu se sedie enkonwa ho mentime ho ase asi awasampa no wasuani a wano ohwebno mantam na no ononyafo ade Joseph Akwabo a wode ne ho jim wonya nyeso beye agimugeni aposifo num bi ahye wo montade akotena media no so wo mpanimfo atwe asensen na mampanin dada akufo adose se obi ka se wo kwa mampanin mahama ho enam kan furata ntia no kure bi anim Sene West mrashe bedwani enso asre nanom se emabunu ya wo mote kwa medanso a wo mokoye basabasa ye nam so ma district court wo mpotam wo kra ye tumbu no wo monfo mo hunyim se de beya sondwi ebetimi aye adwuma abusuane SMP eka yenim ho ye Kongo so akwafa hode esomo na ye hwese Facebook no adwenkyere woso na agya ye mo akire emfa ensomo ye piem wo Facebook ne so a mo amoba ye nyina nyankopon enhyira mo pa na mehu eye piaga ewa hanom sei o se Mahama is nothing new to has nothing new to offer to Ghanaians o se I swear na chese ono so ede no Derek Ayite obachia ye good afternoon yada se engineer Shamaba wono so ebeka nensem ewa hanom sei na ne dia no eno akire mu se ekufu akwa wase amuako ata ofori ata should quickly go to yo yada se nyankopon enhyira won so dia wode eba ye no na kwamesa pillar 2 enso ede ne dia ba ye na wase give Bawumia another chance ena waba be chia MPP family nyina wase munyina strong na monya bako na praye ohoyi wukabo mu a emu uyi bako ebugen se de be ya 2028 no mubetumi ababa be fa eye adwa no wase kukurudu ne dia wode ba ye ewie abusia ha ne yegina na pramtobra kase ya de sommo no efi SOMPA 106.5 FM yani affiliate ni nyina no yedi asi apasma ka de hye basa ya yeji adwame medin ABENA ADEPA kofimini menuanom ADWOA ASARE enafe triple man ejapia APAM DADAA yekɔ na enkran mobro wasem na to so na efi enkomobola SOMPA de no kumase ne na afa ho nso yede amawo yakrawo to me train ya oba eni peche mu anadio bedachi nanso ubitimi abwana manenya pomodin free ne mofrase Jamvita ye de milk papa bi ni nutrivi aye ye nkwada ediane a eye de na ahodi a ewo mu no bo mofra pomodin anio impeni fosweni chopa Mawobano apomudin free ne mofrase Jamvita gumo hodo bebre Jamvita, a delicious way to grow. FDA agi ejodi yinkrato yato. Emra, me pacho brana me hwa de wo bagim. Bra, aden, enan so biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba kwin. Ani wayi me ensen. Bra, sanya time heba me hya esia jimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de